Yes, North na yamrata mahana tanker drivers waterman so de strike ashisha so free ne ede bukwa kwesi bra won nsam a woka se kwan a won fa so no enye no aban ne bedi hu dwuma nte sa de ne omunya adwuma bia won te ho Adom Kasee ne won edi nkomwe. National Chairman ya wada Ghana Petroleum Tanker Drivers Union ano Eyo George Nyawuno no wechiremu a ekwan ya womo efaso edi free depot ekopi mu wotema eni takrade a edi kosi kumase eni bope no nyina asese otu ana mopi senko betwe mpanifo adwene esiso no aye ama womo nenso enkosi aga na esanse sa wo hawi ha ahyenkafo yinti wode wadwuma agu honom emfa ho se wode sika pi ema aban no oni Adom Kasee twetwe nkomo eni wode sansemi etudwa okade to aso se ekwan ya ban efaso eye kwan wo bra ba election eko abaton pesua bi eso enwanwa pa na ye kire se oman yimpanimfo de wo mo hwehwa ani tumi a obenya ade afiri omanfo ho na sasa kwan ya wo mo yi wo abaton pesua ba election ekoso no wode bi ekonkura wodro mu a kabeboa amoman yi etumpon gas tanker drivers union chairman Shafi Muhammad say the strike ye ko eye concerning a kwan the depots na o man mu ha you say any panyimfo akasa bebre ye die kire ye hu de eko sisi a ye nhwe ye fa ne san konkwan ye wo depots bese enum e na wo so ni nyina so eben kwan ho sisi a nyame fa sa ma na se tanka bi di brem na se edigaba na ekoto depo yi mu a asem kase na asi enti ye ne se enne ekoi die saban na nti nani anhwe ya ye ntimi ye den enye adwuma